Nana answer nana akomne be fa won. O papa wi ne fa o. Me dia akom de me ya wo ada ya wo makosi de. Na ka bi di pa de akosi ade. Na da ya wo me to fom nga akosi de no. Adana de so ma ka me. Me papa no, obre no masaka kra ma me. Because no no okom. Ene ma me so okom. Na tetefo no nyansa. Omo se bi ka fra che. Sa okom aba so koma onche ewu. Te papa no usuro. Enti wo hye to wo se owu a da chi bia no. Me funa kunwa. Sise Gyeatuo ye tete bosom. Tete bosom. Suman no mo nroso. Ento Gyeatuo mo nroso. Mo di dem maako. Sise Gyeatuo wo santima me ase nyina. Wo yi office Gyeatuo firi wa. Bi Gyeatuo na epanyini. Kromi ya sebi obi amfa komma kromi ya ni 6 months da odwane. Bosom na yani. Sofo Maame wo kromi ya. Opichi. Odi atamu abososo ye kwasasem. So obayifo. Wa kuni fiefo obe nipa ba miensa. Tintintin. Ena ge ba ku fie ho. O maame ni ewi ni wonte ase. Ena ge ne ba ha. Ena suma tuto ma no so behunu akiri. 3 months ye wa ha na Sofo Maame no dem de kasi. Yehwe de na wo yampaboa na wo hu sika na o de fa na nanom adwuma no because you feel that aboa wo ko si Gyeatuo na wase SuroWiase TV one SuroWiase anachese unyini nche enti se bia wo history bi anasa story bi na pesa one ye che ne ehu dia fa ye number no e wo screen ase na freye afen so odi dafunu wo hu ne ma ehu ye mochiri woman anasa okopo so hayo mu ensem nyina no mesero se wo be fa ye number no bebi a wo bia ne be ba ne no ba betwetwe enkomo nana mpa so akwa aba ya wisi bia boko na me adom e de nyankopon na nana no ase ya masa aseso net wo yo mu firi mu enyi sa na mba cho odi ankasa de sen e frame na osietutu odi ankasa no uko school kakra mba cho ko di sen mi wie JHS 1993 ebi wo ni enwo me sa na wadama mba cho wo yire pa cho wo yire wo ma be sen me mama enai be ma ba ko na kwambe so na fa so be ye komfo akom de wo me because my mommy dey come ya almost be 34 years na when you be sen my mommy o come ne wo me o de akom na wo me the first month so ne me ne friend sen e friend no Komfo se wa na o kom kwa abota akwadwo na papa so ye Komfo papa so o de akom na wo me papa so kom ya 53 years no do we time now u papa wu na wo be sen papa we cheke na mo be 29 years and 30 years o no papa ba peni ana papa na man peni for awali na ma me toso miensa ti ma me papa de o mpeni na me enti wu nua mu nyina ka mu bo am yesen papa wo 47 ya wo ma 47 ebi wa buchiri na 47 no sesiewu ti aka 41 ebi wa buchiri bi won kan je se edoso e ma sen e ma doso sen mema jo ya ti ase na wada ma na o sei tutu nse otekoko so e friend na o sei tutu mo babusu ana na o sei tutu ndi ntie dem to sai dem to otumfo di kan dem to no me papa me na bema no free pakoso no yotumfo brafo e wa hemfi nti owo mbapa no woni mbapa to osetu no ti papa so no so dem to osetu no de ntemi nya osetu na se no ti base pefi otumfo fi mbapa papa me na bema owo dodo otu kwadu otu nyaako otu ajeman otu prempe otu bonsu ni watu fi ho nese otu tumfo owo mu di akonya no watu fi obia bedini tinte binya osietu na se no na ansa na akom ne be fa won o papa wi ne fa o me di akom de me ya wo mutu ada ya wo makosi de na ke bi di pa de akosi ade na da ya wo metu fom nga akosi de no adana de so ma ka me bele ni panti ase da ya wo me yana
me na sha se wo so che stola me minimum no enti mo wo so ya na ma me kora na usuru I was just hospital enti me papa free yankroma papa so kom yankroma ntoa enti osu ye nwumere no be hwe me enti obos papa say say wa we de me ngusu me de ban de enti me ye wo me nyene ye twam rasta sa me ye rasta sa kopum say we do from wine and pieces and say the him rasta ni ese akom ka obi a omane akra no be nantia odu ni mpeni mfie so ase so bi ka omo ho ano ma ka omo wo de starting na no na me papa no obre no masaka kra maami because no okom ene maami so okom na tetefo no nyansa omo se bi ka frache sa okom aba so koma onje ewu te papa no usuru enti wo hyeto wo se wu a dachi bia no mefuna kunwa enti ampa wu ye na mefuna kunwa na o so say the time and so because of unti no wu ye awadi e minti minchire but the time dey so say 50 column there me papa wanya 50 years onya 70 years and 69 years me so okom 53 years okay akom kan 53 years no do ye but onya 70 years and no wo be se odwuma ase no akom kan wo so a wo papa sere ye okoya ansa na obedi na ade no na non mo ba wo sen na ye wo okay me wie school no ada me wie school na de chama padim ko kuma so sunya shumbe kan papa odwuma awo Santa Market second line I don't know ni made na me num ade sa besi enkwam de kayemo board na me me papa nto ameso bet onim ko shumbe papa odwuma timi ye shumbe ka odwuma timi ye mpaboa kentemma na boto be bag be miensa be de konka temele sunya takrade bet me ko numa ne besa beska na mi hu skana no ne besa skana mi hu sa skana nkwayira beto wi mi hu hwe na me nam kaka enti cheba pani wi ya ne ba me so me se me nsai ti menya boafo makom papa benya papa bi oboa me menya maame bi oboa me menya wofa eyen pobodwuma na menya metena fie ni kakra mde me hwehwe mu kwa akomtetie papa ya me ye ne me no kura me kan ya hobrase nti obi ehum ya papa nti no hwe me na akom ka me first Komfo a me de kan da na se pa ye nkwansa akuma na na dudu wona chi suman na maame asere wodi me ko ento akurum papa kurum chendi buntuku obijan e wona suman ne frigi eto no wodi me ko baaye ena masa akom papa akola ba akon wona so no abene owo anyinam emosia so kolenwa anyinam emosia so no so ye fe ne Komfo donko won so no komonto papa ma ne nto ani bi no komte ga to so ko di wan ya wona nchen oboa me a nto oboa me os wanya nto ande ya besade nto mo wanyi nti be mo atigale eno de tegale maami ti me se free emosia so no be sa kwa agona Komfo panyi bo efe na asale agona bu so na Komfo e wona mko wi ma akom nyina awo so ko di wanya papa no so on so boa be pa nti Komfo kese fo no fa o mu nsam be ya su tie nso nya tumi bi afiri obi aso nsam e de kan tumi ame wo ho na me nkyere me ho nti be so obi kwa akoma how many years now e also wo twa ansa na ya bana trans abosombrafo Komfo ne nya o makom e ya duro ne atante ne bedwale wo atano ne mote ne ya o makom ani nsuo ba ye de no experience kakra bi na wokusunya bet ne mini boafo ne mini ba biti nti be ko ba ya me che kakra since me ni ba ya metina nti so bi dwale adura onwale for how many years and how many months blafo ne de empenifo se adwobeju atrama wo ye bosombrafo Komfo a adu dwale acha edudua 40 days yenwe se ebia wo ya kwala waba na ewufie na wakanwa anu so wo dwale 40 days wo suma no se tano de a eso kwa akomdetie tano fo ye wo chewa akomko tano wo men edene tano ni mutia ne nsuo no o ma akomdetie edene wotimi di so many years ebitimi di 10 years 8 years 5 years wonya low kwa na 3 years ya shade wakwa komtitie wana bo watrase edipo obo matrase da agrebuso na Komfo na asale obo watrase wa aguna ho na obo ma ayi atrase wo tafo ahiniburu num na odina agroba na me han obi fie intibide kono na midi siesie wo mo ko ni be beti ti dai bo matrase kakra no ene fe wona yese metu timinamu a ene mekonya edan wo mampontene ti mamponte so betena wo 5 years
ansa me film amponta be Dumanafo nso menya 17 years yɛn hwɛ de na wo yampaboa na wo hu sika na o de fa na nanom adwuma no because you feel that aboa ei kusi je tu na wase me kom ye a me tena fa ko ne de me kasa kom ya me mboa kom abo papa ene ma de ye de wa ya mo hu ida ko hwɛ me maame me de hwɛ me yire ne me mba me de hwɛ me nua no ma Bosom fo me hwɛ obia be bia nso so a me nua Komfo bia e kom hye fa bia no e se me kom so eyi me kɔ nti akom ne de kama mawu aboa me ye hwɛ de wo de aye oh me de akɔ hwɛ me mba apart from say wo de ahwɛ wo ma na wo de ahwɛ busua no then na wo timi ye obi di nsese ne bu abonto be kase bia me ba Komfo ye ho sei ene o ye ya eyi na no me de akoma sare bebrebe ma se twa ya de ko mo da be 30 ye nso ye dua nya obi nafu ahono wo de ba meye obi kwa agbuchiri onya visa wo de ba meye tese ne bebrebe ade a mintimi nye ya de ba kope chiskaduru ende mintimi nye ene dobru mo ne so efia suma na wompe oye kro bekum na apart from mwa ene ntwuma adwuma bia e wa komu de dam ne bibia de wo de ba meye chiskaduru nso ye mwa sikaduru de e wo suma we wo sikaduru ompe Komfo ni bi ye bet before Gyeatuo no wompe tiga nso mpe ma ti se Gyeatuo ye bosom tete bosom omo de na no we de mesere mo omo mpe se wo de wie bi si omo so a omo mpe de nti na mo omo mpe sa ne ma no ehunu bi pen na se bi se no ye oni atonton ho e kan sa ehunu bi penti ana asere wajini bagura ni atonchen esuman no tete no edon baaye no sebi na akokwa ewo anyefofo ntamu no na ye atanofo ne twasa ni nsuo nti bosombrafo baaye eye kuni ene tegari de kan baaye first na hom baaye no na nka emrofo no video no mu twa no komo ya atwe omo kra no emrofo ngu pa no bosom hu ade property pa tilipa no komo chi suman sunsun tisuma so hu so se da bi saade we die yempe ti bosombrafo bie ni saade wo pe na saade o sin so a me ne wo kasa yi masile yi papa because enani bi aba emlesesa esuma no yi hu muso de ma no esre no ko dwatoa na wo se Komfo sei ene de me ma akwan de so yi bia no ye ene se ne mu de hu mi sa no kade saade nke ma yenje ko ma shefa nka se mi no ne nyina no ofo Gyeatuo wampene benedi wo so amakwai yenta ma mi bisa san ye kwa afahye bia ablafo no we ya ni wodi kan beto won se eho ne de emfa kamera on se kraman kama gya krama so onko no ngwachi aboa kusie na mokua eni chiri sa amoa no obechi ena bofo Gyeatuo ni sabo so mbrafo no omo ni chiri bayifo ija ena saade onso ena tiyilo tisuma no hu a ena hu se bia eye bayi beto ahwe ya so ahono obetima to na ba ade abo di nti omo mpe because enyema omo so Gyeatuo kwasa hwe se de hwe ni so hu kwara otomu a oda de bobom ti sa no man de bosombrafo bi na ope ba obeye na ombe Gyeatum cha wosere de ma akwan mentia sisi obeye Komfo bi ase wasere ade nti na mo sere omo sa yema emisi emlesesa eni bi eba ade a me yi eye daachi asemti na ye ato because e bia na me ni wo na me nua bi abekom ena me ba na me wo faase abekom ne wonim me me ni paban no enti saa de nda wa obetima hwe me wo faase be bi di na ade no na me no oni ne wa hunu enti ye nka aduma de ti na ye to wo no e ka ba ana wo faase suman no e ka ba ekenua ekaba ekenua eka ofase enka botinsu ni enka oba kire me masefo no na wasefo ne de eka oba eka oba de so Gyeatuo nsine so tiga ne betima kaba ba Gyeatuo ne de ntwande untimi nsi obi aso kire bema ebesi bema so kire me ba ena me ofase
ena se menua ana me ba me baba ese bi mogya na mu nkwa abonti waye penia mfa se nananom esiuso wiase afana nyina enimu menye kra me hye obeya afahye mienu miensa bi duma kase faade na I think say akofonso ye me hye o hu se udamusunko G20 ana G20 udamusunko Gyeatuo afoma no dire se Komfo betima ye bi se wo hwehwea Gyeatuo ene hwe obi wo se mekomatia mframa obi wo se mekomwi obi wo se mekomu sume bi wo ntimi hwehwea no wo ye de ntimi hwehwea no wo hwehwea ne bekasa oboa enti tembia no suma no mo nroso ento Gyeatuo mo nroso so mo di dem mako se Gyeatuo wo santime me ase nyina we offense Gyeatuo firi wa be Gyeatuo na epanyini ebi offense woni panyini pa Komfo be na kom papa no wawu se fina ka Komfo foforo ma fa shekro akwese ombeba be keka no nka memle kwane se ko ba be chia me bitoma o ma anya ne sa papa ntia so no me ko papa ne di ka ko fa Gyeatuo ba first asantime mu no obi ni Gyeatuo ansa me Gyeatuo so bae ti Gyeatuo na chi no ene me hu ba mi ru bi asemiense bi aka ho ti Gyeatuo nsa na no so sa mati Gyeatuo mati Gyeatuo ye wo Gyeatuo ne wo be Gyeatuo do ba ogu awio ogu asra ena be Gyeatuo no so omodanta on so ba wo di hile ene gu no ho ebe on so a o shefugu no di hile egu no ho ti difference wo den tama mi bisa osane say mako festival bi ameko hu abrafo ni bisa ya omo de omo bom hu nyina black ehye Gyeatuo atare esi form egu eyino awio no no de minim se moto eyi bi asra no de aye na nim se ono so ye Gyeatuo bi wa bankuro de minim no Gyeatuo bi wa bankuro ena ba ko so wo kolongo asankale side wo omunko nyina beba nti omunyina na ye wo de ne nkura batani bia na aye bi de ne nkura batani bia na Gyeatuo ye mu difference Gyeatuo bi wa nguna mamu anwa de ne nko na anwa de ne minim ne ban anwa de ne ye de ne esesa ba ye de pa ne gu awio no anwa so mu bi wo sa ne ntoa so ye wo sasa mantoa e wo ye wo nkwansa ntoa wo ene ye wo jama ntoa ye de ne ye jama ntoa no eni Gyeatuo mu no I think say kwakum frama e bae no aka sese wanya mamla na se wanya paya mo abosuma Komfo bi ba wotime de abosum be du omachi eko edentia suma bie no o pese kom de no se de nipa ekom de wa ohun ye wo no sa de suma nso so omotie suma bi wotima kwaje wa wo twira ntwa kokoma no o mo ne duane ni enti asuma nso bokwa aprobo ese ne wa ha sei asuma wa santime me nyina bebe hu se ye be hyefa enti mo no a beba ha bedidi betu ni padon fo ni kosu ye hu kire bia me ametiwe mi Komfo yi ena se abosom no a ti suma de o me dwane ni ya utimi dwane wo yire kura ba ma wale oba no oba no anhwe ni yi no bi ko hye oba no se oba ne pe no mu diske modu se ba ma ne dia obekọ sare bosomsom tie ti abosoma no ne ye nipa no ye no masese kakra enti se obi bosom ebe kan de ho ana asa wo de keke obi de ho nipa ne ntimi mpa mo no ma ne ba no se me de keke obi soma ho no ni mama mere me de ye mi soma ya wo te soma na ka wo obo fo soma no wa ha o mada ojo ha won ti ase che okwa abusa obekwa abusa ne aka kire wo se usuma no Komfo be odi akire de ko no wato ma kokofo no wakotwadwan akose ase de odi bachi aba me ka say last 8 years me chefan wa ha the day shanton bai obedi mi hanansa suma ne kono ka ha omu fe suma ne sa na otwe miense ne suma ne ma omu fe sa na otwe miense ne ma anu kwampa edwa akropon ena pe edwa so omu koduma na afo no waka wo ti chomba omba ha be sire bi twa edwa bi twa akoko
asile suman eko ko ba ni kan ebe na onye dwane ni oba onye nantwie onye dwan onye wo abaka beko sanati ya tia se na tese ahwefo na osititu Gyeatuo Komfo na na betimi aka se Gyeatuo Komfo pani ana sesia de so na wo de say Gyeatuo de me na me panyini ba suman de panyini pa wo fen so ba Komfo de e say Komfo Gyeatuo Komfo panyini de me na me panyini da wo nyina no nana ye pese ye de yensem ye twetwe na ye de sia wo bibi kakra wo be ka kire ahwefo a de me kanyina se me da nyankopon asi ede ba Bosom asi so ba me kwantentene na se bi se o mama hodin nende se dwumadi mbidi ebe ye kra behwe na se bi akom de ye yibonya akom ye ntoboa se ne de kom akom nyempere ho opre ho abeti okoba bi na ese Komfo se sifia to ho ties intima akoyi bia ubewu because me no me want to was here wakum me dan ya misi no almost be 8 years misi wona me moso we ba na moso misi nyanto was here esu bi se do bi esi na ade because me ni wo me ho me ma mi fie ni wo me ho totally me ma mi fie ni wo me ho me pa fie de na age ko krom ya sebi obi amfa kom ma krom ya ni 6 months da odwane Sofo bedi na go no abene ko be sia ma ajagoja papa ajagoja Sofo sia ma papa abedi na go obetra krom ya di na ntwe nyina ba krom ya sei ada wo dwane ma ne fi krom ya ko e sata mina na wa ha na mini ha enso beti sampeni nsem ne nyina e ba krom ya sei bi hu Komfo be nsia se nan omba wo be ka kire me se minti tra ni 3 months be dwane kana me se me di ne kure eni akomka ne baaye beta ha bobra o munyina try me munyina nso awu so mane ko munyina enne sisi mabe ya o man Komfo krum ya o hini nsimi fom ade o mu ya be ifo ana se o be yikom ni ade ye o be yikom de o nemu ne menya obone ne mbe ye madwuma na so kutabe ye ba se miam so ma Gyeatuo mpene obobo dade ya mi ni hye ba kokonto no sanatie obi apene yere so ahono ti se meti ha ne me fa boni ma ofie na so de duboni ba me fia be bugu a so no be hwe obobo de tie no Gyeatuo ba no de wi o de rana talim no mu humu sa e de puru no adentia ene ma ne yedene e de puru no na wa yedene na kadi ni bi no nti so ba ne ni wa de no me o oba ne ni wa enye hwe bet o yusu e ka no ho e boa no sasa ade ne pamusunsun boni nti se oba na ses me fan se sa ade ni ho a e se sambo srema na koda na se o de dwuma bi se oba ne bi ni ho a e betima pa ne chew otibiti ase ba enso ye nhwe e ma sa ade no ye de empa no ho tebi esi bi wo nti no ni pamu boni na me ka se honhom de ne honhom ne hye na ye de ne sa pamu no ojo se o ye honhom e na do oba no so ye honhom da bi honhom no so apart from be ye honhom ye ka honhom a honhom droso enye suma nko na ye honhom a honhom difference wo ye obaye wo ma met ota wo sunsun boni wo e se beblebi ye wa hodo be mo da be 12 a honhom no so ahono ye we different saint ye we different we so ahono na suma we no o mo mpesa no ma no atazo menya nanka omo aho so eni fufuru be bewulom e ka omo ho emleko a eni omani hia papa makura titebi o sa de bono ho ba se sangrofo no ohu wo adenti na se suman beifo amba na akwan ma ohu beifo na no oja ne so nko se beifo de etie beifo ha o mame yatie esobie nani emesobie nani entu beye wa suman kwa de kwa bosomfo na tiwala chamefo kwa no ebe beifo be suman no fan tra no na wo de ta na chi a be de suman na chew wanchew tire beifo ka se die be na etwi enti na na se
before having wa bonti a man fa me ho medan Gyeatuo nti no obehwe say before oh fi kura na akwa so di na tam Gyeatuo kwase mpe na before ene wodi asia no fa ho be wotwa kwene be bi say before no etare dia so hono ena ebia na akwala yi suman hu no apɛ wasem sunsun wasa kwere de mehwe me before no yere enye ni sei no agye akwa ma se ewiase kura eti obiti no bi kura ko wakam obiti no bi kura wantini oso obiti bi ndokwa nako etimi sisa nti mfanse kroma wa ba ye o man Komfo Gyeatuo otu o man no so sa okonsra hwe na before mu yo mo senkofo won fa no ho medan wache wo na no kwaso wache Sofo Maame Dumanafo Sofo Maame Dumanafo Sofo Maame ni be bosom yensa pa bosom na ni Sofo Maame wo krom ya opichi odi atam a abososo yen kwasasem so obayifo wakuni fiefo obe ni pa ba miensa tintintintim ena ge ba ku fie ho o maame ni ewi no wonte ase ena ge ne ba ha ena suma tuto ma no so behunu akiri 3 months ye wa ha na Sofo Maame no dem de kasi ade sedie me ho ye hye me e kodu wo hinanim obata suma ache na obayifo ye kwa bonti du ohini fie a na no sa sesa suma so wo mekum suman she na otwemi no so da no a timokon ti Gyeatuo de ordin ai fo na chese Gyeatuo de ordin ha na de yankomo hwehwe na nyina ebisi yakram What's you dine away? Open so board dinosaur, open roofing tiles, papa. Now they are board dinosaur, they are jack. Hey, baby, back open and make come for the amount. And one is say Marfo Ventures. Say Marfo Ventures, ya kwako for stone coated metal roofing tiles. Papa, ne board platform, at your pro. Jack, your crow from adjacent air prime cars. BB, I'll bet to me a friend 0244 8703 01.